Afi ye kwapom di mu Asante Akyem Central no Asante mantamu na ambulance service for ho no mo kirim so madwuma nka ye contemporantem so bi be yare na ye betabiri na abasahara so na kwakogya yarehwe nanso akwambɔ ne ye won potamu nti ama madwuma no ayeden ene ye se no da nkyɛn ya te se mo gigi sika mfiri nkrofo no so wo manya kokuduro akyirim akyiradum kase wana waye ambulance ho adwuma ewo Asante Akyem mfimfin sɛm a wɔde ato Adom kase ene ne sɛ esan wo kwan a ɛwɔ hɔ no ma enyanti ama wɔ n'adwuma a wɔyɛ no wontimi nya adwuma yiye ɛma ɔmo ankasa wani engye adwuma a wɔyɛ ne ho wɔde nsɛmi to Adom kase anim etwetwe mu sɛ oba wo ma ntem hɔ no ma ɛkwan a ɛdeda hɔ no ma ɛkɔ enkuru nketewa mu nyina ɛkwan yenye ne senti sɛ duru sɛ obi yare na sɛ wɔkɔ ntem ɛkɔfa sɛ nipa na ɛno nso ayɛ asɛm foforo na ɛbra Michael Frimpong ene Adom kase ama ne boni etwetwe sa nsemi ho nkomo yi ene me bia wodan na di eni road network ne dey most of it no say highway ne dey e kwa na me say eyara na e ko villages ne dey etoro bo akwa ne nye kra say obi afre ne bia benya kwa kra dru village wa kofa no kra na edin boko bia isu ato ateche bo ambulance ngati mi ko kam ne na yentimi nko ne sa no road network through high power hanu owie ye no de to manfo anim sese de ye ya ebi mo nenam ka se wona otwi ambulance aya wogi sika won ho ansa na wode won ayarefo akọ ayaresabia no enye sa na tie na mum se de be ya obetimi enye sika atofango agusa ambulance ni mu no enti enema ne basa no emergency ones na dey and no is because upon request and they call anything no and charges no ye better distance no money be call na impeni they are offer ekosi no they make those arrangements na they are there so why they was support here with full timemufobia wa Asante Akyem ede astakese koma aban se wahwese ambulance sinsi ada ebuso wo Ghana na wo monso so enya sonfaso na emu hwese enema biara wo hia bema wo n'adwuma adi mu no empanyimfo beye ama wo mu adwuma na wo se itimi ya na intimi nya ni nyina ma to hwe no nya ma ti akoma se ka na kwa ebu okwa fa ka drop na so hwe na se ho a wo so wo intimi nya den onko ambulance ne ba na boy ba kwan bi so ambulance ne ba bedu ye no ye kwan so nye ti ba kwan na ba hwe ba bi kwan da e ba na ba beti